yɛma obi biako aba de ba Adepa TV so ade asan asan wɔ hɔ nom biom. Bɔ mmɔden a na like na share na comment wokɔ YouTube nso a na wa subscribe to yɛ YouTube channel no ɛyɛ Adepa TV. Nsɛm a ɛtrendi wɔ social media so na abusua tena ase a yɛde ho nkɔmmɔ twetwe de brɛ woɔ. Nnansa yi mu Afia Schwarzenegger akɔ akɔpue mu wɔ Europe ɛne ɔgye ne ho menaa wɔ hɔ nom yie paa. Videos ahodoɔ a ɔyɛ de ba ɛyɛ social media so ɛmu atɛmdidie ne neɛ ɛkeka ho. Wakasa ama ebi akɔ atia ɛyɛ Ghanafoɔ a wɔn wɔ ɛyɛ Europe hɔ ma wɔn nya mmerɛ a wɔn de wɔn sɔ phone si wɔn anim na wɔn didi Ghanafoɔ bi atɛm wɔ ɛyɛ ahanom. Nti Afia Schwarzenegger akasa. Abusua, Ghanafoɔ bi se wɔn nte aseɛ, ɛnkenka wɔn a wɔn wɔ aburokyire no. Wɔn se wɔn nte Afia Schwarzenegger ase ɛsiane sɛ Afia Schwarzenegger deɛ n'adwuma mu ano no sɛ ɔse n'ano a na ɔdidi obiara atɛm ɛnneɛ wɔn nso se wɔn nte aseɛ ɛna ebinom atwa abɔ no. Na yɛba kɔhwɛ ɛyɛ Afia video no aba. Na ansa na yɛbɛkɔ no na mekamfo ɛyɛ tap tap send de ama wo. Ɛyɛ dwuma kuo bi a wɔsi wɔ Europe, wɔ Canada, wowɔ US wopɛ sɛ wo sɛnde mobile money de ba Ghana ɛno ara ne sɛ wobɛfa wo phone na wakɔ ɛyɛ Google play store anaa nso sɛ app store na wadownloadi app no. Ɛyɛ tap tap send. Wo downloadi wie a ɛbɛbisa sɛ wo promo code na wabɔ Adepa TV de ahyɛ hɔ. Wobɔ Adepa TV hyɛ hɔ wie a, wowɔ Europe a ɛbɛkyɛ wo €5, wowɔ Canada anaa US nso a ɛbɛkyɛ wo $10. Nti kɔ so na yi su tap tap send app no. Fɛ di wo dwuma nyina ɛwɔ hɔ fa ma yɛn. Yɛnkɔ hwɛ ɛyɛ afia video no mmra sisi a na yɛkɔ ba a na yɛatoa so de ama wo. Eii asɛm a mebɛka Ghanafoɔ pɛ na ɛbɛte aseɛ. Momfa aburokyifoɔ bɔne nkyɛ wɔn. Wo nua, ekuo mu boredom ne stress. Boredom, boredom sɛ wonnya hwee nyɛ. Wowɔ sika koraa he na wokɔ? Wode yɛanwene ne se. Sɛ nti na asɛm ɛmfa aburokyirifoɔ ehu na wɔn atwe kamera gbegbe dadagbagbagbagbagbagba na wɔn da sɛ ee nti mo te aburokyiri na mo gyi mi sɛ dabi wɔn nya hwee nyɛ o internet no so nɛfo mm wonya akɔgye a deɛ wotua na wotua deɛ ɔde baabi a deɛ wotwa nti gyi mi ku ee mebaeɛ no mate aseɛ na mesɛ mm sɛ nti ne kasa bebrebe yi. Sei ntira sɛ because mo tua te sɛ deɛ etua wɔ Ghana yɛ anka bebree ake ano atom. Ei Ghanafoɔ mo wɔ baabi te o na awia ɛbɔ na wohuri si a na akɔ beach. Nkurɔfoɔ yi wɔn ho yɛ ayera wɔn. Boy kyɛ. Eii asɛm a mebɛka yi Ghanafoɔ pɛ na ɛbɛte aseɛ. Momfa aburokyifoɔ bɔne nkyɛ wɔn. Wo nua, ekuo mu boredom ne stress. Boredom, boredom sɛ wonnya hwee nyɛ. Wowɔ sika koraa he na wokɔ? Wode yɛanwene ne se. Sɛ nti na asɛm ɛmfa aburokyifoɔ yi ho na wɔatwe kamera gbegbe dadagbagbagbagbagbagba na wɔn da sɛ ee nti mo te aburokyire na mo gyi mi sei dabi wɔn nya hwee nyɛ o internet no so nɛfo. Mm. Wonya akɔgye a deɛ wotua na wotua deɛ ɔde baabi a deɛ wotwa nti gyimi ku ee mebaeɛ no mate aseɛ na mesɛ mm sɛ nti ne kasa bebrebe yi sɛ ntira sɛ because motua te sɛ deɛ yɛtua wɔ Ghana yɛ anka bebree ake ano atom ei Ghanafoɔ mowɔ baabi te o na awia ɛbɔ na wohuri si a na akɔ beach nkurɔfoɔ yi Wɔn ho yɛ ayera wɔn. Boy, kyɛ. Taptapsend yɛ kwantia a yɛfa so sɛnde sika firi amanɔne ba Ghana. Sɛ wowɔ Europe, UK, wowɔ Canada a, wonni haw biara. Wo dea ne sɛ wobɛkɔ Play Store anaa App Store na woadownloadi Taptapsend app no. Wo downloadi pɛ, obebusa sɛ wowɔ promo code. Ɛno ara nso wɔabɔ Adepa TV de ahyɛ mu. Wobɔ hyɛ mu sei pɛ! Wowɔ Europe a, €5. Wowɔ US, Canada, $10. Wowɔ UK a, £5. Tap tap send, wo sɛnde sika no a, ɛyɛ free of charge. Ɛbɛtumi abɛtɔ mobile money wallet anaasɛ bank account. Tap tap send, rate mu kɛnkɔn. Na Afia Schwarzenegger na yɛte sɛ ɔkasa no, ɔkɔ pie mu wɔ ɛyɛ amanɔne hɔ no, ɛyɛ Europe hɔ no, ɛm sɛ ɔnkɔ baabi a, ɔntu ne to nkɔ baabi a, ɔhyɛ dan mu na ɔyɛ videos de gu social media so, nti wɔhu no sɛ saa a obi a ɔwɔ ɛyɛ Europe biara ɔnya adagye a na kyerɛ sɛ phone so anaasɛ social media so na ɔnam na nsɛm a ɛmfa wɔn ho na wɔde wɔn ano ato mu wɔ hɔnom. Abusua fa wo comment fa bra yɛne wo na ɛdi dwumadie no. YouTube nso yɛwɔ hɔ live wode wo comment ɛbɛfa YouTube de aba. Wo like nso na wo share de ma yɛ. Bra Kofi. Biribiara bɔkɔ. Nyame adom ɔba pa. Ɛfɛ sɛ nigga san ka no ɔkɔ pie mu wɔ Europe yɛ deɛ ne nim sɛ program no a na ɔmo yɛ wɔ hɔ no nti na agya ɔkɔ pie mu wɔ hɔ program no yɛ ɔmo awie nso ɔmaa yɛ ɛna kyɛ sɛ social media so deɛ ani tua. Meda ase. Ma menkyia ade. Atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. Wohu sɛ yɛn nuabaa yi yɛ obi a ɔpɛ kasa yie na ɔkasa nso so. Na ne kasa no nso so ano ɔya. Na asɛm a ɔreka no, in fact, ɛyɛ me dɛ sɛ aburokyefoɔ anya wɔn wɔretwa bi ama wɔn. Ɛyɛ wo dɛ sɛ wo. Wɔanya aburokyefoɔ no wɔretwa bi ama wɔn. Adɛn ntia? Sɛ wɔn na asosɔ afie Schwarzenegger so saa ɛna ne wɔabɛduru saa mpɛmpɛnsoɔ yi. Nti nsɛ da biara na abɛyɛ Ghanafoɔ nko ara nti nɛ wɔn nso mɔkokɔ wɔn ani na wɔn nso wɔn mfa no saa na wɔn hu sɛ afie Schwarzenegger n'ano ɔya anaasɛ n'ano nyɛ den ɛnyɛ ya. Wohu sɛ sɛ wote aburokyire a wɔn yɛ a na sɛ woyɛ obi a wofiri Ghana ɛkɔ aburokyire na sɛ wokɔ na sɛ wosa aba a kurom hɔ yɛ wo dɛ. Ɛhɔ yɛ bɛyɛ wo dɛ. Ba sɛ woyɛ obi a wokɔ sɛ wokɔpɛ adwuma kɔpɛ brabɔ a kuro no mu nyɛ wo dɛ. Saa na kuro no mu teɛ. Na sɛ sɛ wokɔ hɔ adwuma nti na wokɔɛ na wokɔyɛ adwuma. Wokɔyɛ adwuma deɛ ɛhɔ nyɛ wo dɛ koraa. Ɛhɔ yɛ boring. Yes. But sɛ wokɔ holidays. Na wo wokɔ bi akɔdi 2 weeks 3 weeks na aba ɛnneɛ wo feeli kyɛ sɛ wohu kyɛ sɛ wohu ɛyɛ kuro deɛ mu wɔ dɛ. Sɛ na fie akɔdi holidays na ɔno deɛ n'ani ngye wɔ hɔ yi. Sɛ. Sɛ wɔ se ɛhɔ yɛ boring. Afie asɛm a ɔreka no ɛyɛ so wotu mɔmɔnefo no na wotu aboa wei yɛfrɛ no sɛ ɛɛ ekura so fo. Asɛm a ɔreka nyinaa no ɔreka ma one particular woman bi a ne nneyɛɛ ne ne suban bi a ɔreyɛ no ɛho abufuo na ɔde akɔ saa obiara no. Oh woman yi a ɔwɔ ɛɛ TikTok star yɛfrɛ no Linda Osei. Ɔne afie sɔre no ntɔkwa a ɔreka. Wohu sɛ nansia wohu sɛ nansia maame no bɛyɛ video bi sɛ Fulani ni ɛ kɔka nantwie so ne ade ade no ɛno na afie sɔre no abɛpem sɛ ɔso sɛ ɔno so ɔmo obiara din ɛna mekyɛ sɛ ɔmo ntu maame no fo nti saa adeɛ afie sɔre no bɛka ne kyena no ɛyɛ akora sene wei so ɔmo ani wuma no ankasa a deɛ ɔbɛka kyerɛ afie afie sɔre no bɛka kyerɛ aburokyefoɔ no ɛyɛ akɔ ne ɛyi na ɔyɛ dɛn ɔno nyɛ YouTube ne Facebook na ɔte a na na ne ba baako bɛka yɛn sɛ ɔmmra TikTok so ɔmma ne ba girl bi na ɔbɛka so ɔtwe na ɛɛ yes ɔbɛtwe na sɛ ɔma bra bra na ɔbae na hɔ abɛn da waka ɔno eti saa woman no ɔnyɛ n'adwuma like sɛ comedy na amanfoɔ hwɛ na ɔmo nsere ba sɛ wofa wɔ bi asɛm na wobɛka because wonyɛ wonyɛ sɛ fierce nigga ana wo followers nso ntu sɛ fierce nigga ɔno deɛ wokɔ IG a ɔnam mi millions asesɛn eti ɔno asɛm baako a ɔbɛka ato ɔno mu no. Asɛm a mente mente ase wɔ ha ne sɛ Afia yɛ video no wamma obi adi. John woman Wabɔ Linda Osei didi nti ɛyɛ dɛn na woka sɛ yɛ Linda Osei wo se Afia ɔkasa nti eh nti ɛyɛ dɛn na Akoteɛ biara nim ne wura. Linda Osei nso mma abɔnten. Na sɛ Afia nso ma obi adi ba mpɛ sɛ mekyɛ sɛ ɛno na akɔ trigger sɛ yɛ social media ne yɛwɔ ne yɛni yɛni because ɔde ɔhwɛ me deɛ ɔhwɛ ne saa kɛkɛ but yɛni yɛte adeɛ ni baabi ade ne yɛ de ɛfiri ba. So that's it. Yɛ deɛ because wo sɛ sɛ bisa sɛ before ansa na wabɛtena ano mu no. Yɛ nkɔfo bi ɔno abɛre sɛ wobɛfrɛ wɔn because asɛm bi wɔ hɔ no ɛba a na sɛ woka me mɛgye wo de no adi. But obi wɔ hɔ a mɛka sɛ ah asɛm nyɛ nokorɛ. But yɛ ne yɛnim deɛ yɛyɛ dɛ yɛreka because ɛnyɛ nsɛm nyinaa na yɛka no off a yɛde ba ha no. Enti na meka sɛ deɛ kɔfa baeɛ nyinaa no ɛyɛ saa woman no. Yes, enti ɔnni ne lame na afie sɔre nka so nti saa asɛm a ɔbɛka kyerɛ aburokyefoɔ no wɔn werɛ bɛho wɔn because afie sɔre nka kɔ ɔnda hotel Obi a ɔte aburokyire a ɔpɛ n'asɛm no, fie na ɔte. Enti nneɛma a ɛkɔ so nyinaa no, ɔyɛ dɛ wɔnim sɛ aburokyire ɛyɛ efiem, efie to adwuma mu. Oh, ɛnyɛ hotel na ɔda. N'adamfo no nkyɛn na ɔda. Yes. N'adamfo nkyɛn na ɔda. Ɔbɛda hotel kwan mpo na ebi a bɛyɛ just only bi a bɛyɛ 3 days anaa 4 days bi ofiri hɔ nom a wɔyɛ dɛn wɔba fie. Eti aburokyefoɔ no ɛyɛ kuro a wote mu a Kuro no mu, woyɛ adwuma wɔ kuro no mu a, emu nyɛ dɛ saa. Ɛna aburokyire no ayɛ from efie to adwuma mu, adwuma mu to fie. Yɛka anigyeɛ paa ne fawohodie sɛ wote Ghana hanom a, wobɛnya no, ebi nni hɔnom saa. Nti afie so ɔsɛ nka ɔkasa no, ɔnim deɛ ɔyɛ dɛn, ɔreka. Ɛne stress amanfoɔ kɔ mu ne obi wɔ hɔ mpo no a, 3 hours pɛ na ɔkɔyɛ adwuma ba fie sɛ ɔte internet ho ara ni. Ah, because data no ɛyɛ free, wifi no ɛne boɔ nyɛ den sɛ Ghana hanom deɛ no. Nti all the time biara no, Nso obi kɔ obi kɔ bɔ te aburokyire a wɔte nsɛm a ɛwɔ aburokyire sorry wɔte nsɛm a ɛwɔ Ghana akɔ asen obi a ɔte Ghana ha no so that's it. Na ɛɛ eh, Bra Kofi mɛsan ba so biom yɛnya obi a ɔwɔ ɛyɛ Europe ɔwɔ ɛyɛ Germany a yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ Nana Sɛwa Nyarko ɛɛ yɛnya no wɔ ahoma no so yɛne no bɛtwetwe nkɔmmɔ afa ɛyɛ afie asɛm bi a ɔka no obi de comment bi aba sɛ Ebia fie nni sika nti na ɛhɔ nyɛ ne dɛ no because yɛse wowɔ sika a ɛhɔ yɛ dɛ. Eh Nana Sɛwa me mo akɔ aba ba Adepa TV so biribia bɔkɔɔ deɛ? Megye wo so me nua baa Nyankopɔn n'adom bibiaa bɔkɔɔ na mo nso ɛ? Nyame adom yɛ hoɔden. Afia Schwarzenegger nsɛm a ɔka sɛ abrokyerefoɔ deɛ mo a mote hɔ yi deɛ kyɛsɛ ɛhɔ yɛ boring always bia mo hyɛ dan mu nti na monya kwan ba ɛyɛ social media no so no mofa phone si mo anim na mokeka neɛ mopɛ ɛwɔ hɔ ɛdɛn na wobɛka de afa ho? Ah me nua baa meda ase Afia asɛm a ɔkaeɛ no ɛnora me ankasa me tieɛ me bo fuu paa because abrokyire no a yɛbaeɛ no yɛatu kwan and ekuro no a yɛbaeɛ no sɛdeɛ emu teɛ ɛne yɛn nso yɛbaeɛ a yɛyɛ dɛ yɛte mu bi sɛbe sɛbe mprɛ aduasa aba no wanto obi nkra sɛ wɔreba aburokyire na obi mfa ɛnwom koro mɛhyia no anaa obi mmɔ kete mɛhyia no yɛn a wɔbɛto yɛn no yɛsɔre a yɛkɔ adwuma because obi etu kwan a wɔso wɔkɔ akɔpɛ adwuma wɔ kuro bi so ayɛ. Ɛnte aburokyire sɛ yɛtwɛn Afia Schwarzenegger ne yɛ dede de ahyia no. Enti sɛ Afia bɛyɛ video na ɔbɛkasa sɛ ɛno nti na gyimi aburokyirefoɔ sɛbesɛbe obi asɛm ba a yɛsɔ mu a yɛka a yɛntwa so no, ɔno obi ansen ne gyimi mu o. And me nua, ma menka biribi wɔ ha. Internet no, ɛnyɛ free. Yɛtua internet boɔ sɛ ɛyɛ €60 a month a, ɛnnɛ wode €60 kɔ Ghana sika mu a ɛyɛ sɛn? Nti sɛ wotɔ bundle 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 na bosome sɛ wonya 3 million na obi te aburokyire na otua €60 a month na bosome ɛyɛ 4 million a, ɔne obi a ɔte Ghana hwan na spend ne sika? Sɛ wote aseɛ? Sɛbe sɛbe wobɛsua obi, nipa no a wobɛsua no no, ɔsɔre a ɔbɛkɔ adwuma agya wo. Aburokyire wo maame bɛduru nnɛ adekye a ɔbɛkɔ adwuma, wo ba bɛduru nnɛ adekye a ɔbɛkɔ adwuma, wo kunu ba nnɛ, wo yere ba nnɛ wobɛgya ne hɔ akɔ adwuma. Enti sɛdeɛ Ghana na ɔte a ɔdwi ne ho a da biara yeeyeeye wɔn nam a wɔnya mmeranteɛ ne mmaayewa di wɔn akyi no, aburokyire nte saa. Enti mepa no kyɛw, yɛyɛ sorry sɛ even sɛ ɔfeel sɛ ha sei yɛbɛbɔ dance ama wasa deɛ ɛne aburokyire a yɛmmɔ dance ma obi ansa. Na yɛ a Afia Schwarzenegger wɔnhwɛ ne kasaa mu yie. Ne kasaa a ɔkasa ma ɛtrɛ nipa no ɔnhwɛ no yie. Sɛbe sɛ aburokyerefoɔ deɛ gyimie, obiara nyɛ gyimifoɔ o, wo a wokora wopɛ Europe no mu aba no na yɛn a yɛte mu dada no yɛyɛ gyimi no ɛneɛ wopere aba Europe abɛyɛ dɛn? Ɔbɛyɛ sɛ ɔba abɛyɛ dɛn? Yɛte mu dada o, but woapere akɔ akɔpɛ Schengen visa aba. Ɔbaeɛ wɔnna hotel, ɔnni ka pere. Ɔnni ka pere. Sister, ɛdan ka koraa no, obi one room koraa ɔtua €700. Afia Schwarzenegger anna hotel, ɛyɛ obi fie na ɔbɛpɛɛkyeeɛ. Ɔdii how many days wɔ Euro ɛɛ Germany ɛna ɔde kɔɔ ɛɛ ɛwɔ ɛɛ Amsterdam na ɔde kɔɔ France na ɔde nenam no. Germany ha deɛ ɔnsii ha because ɔsii ha baabi a ɔbɛ drop biara yɛbɛtoa no wɔ hɔ. Ei, mokɔtoa no akɔ akɔyɛ dɛn? Yɛkɔ akɔ akɔbisabisa ne nsɛm. Gyimii no gye ɔkyerɛ yɛ aseɛ. Germany ha deɛ baabi a yɛbɛte sɛ wadrop biara yɛbɛduru hɔ no Sɛ mabɔ because no mabɔ no ato hɔ nom, aniammɔnsɛm mabɔ no. no ato hɔ. Ese. Moabɔ no ato hɔ. Yɛbɛtoa no ii baabi a Germany ha deɛ me deɛ maka ato hɔ sɛ woyɛ star woyɛ star wɔ Ghana wonya foro plane na sɛ yɛ Europe nko ara deɛ a forget because aha baabi ahu wo yɛhyia wo a yɛnhwɛ wo and obiara koraa nhu why why kurom ha nnomaa koraa nrecognise nso ɔyɛ celebrate bi wɔ Ghana. Ntsi sɛnea ɔ expect sɛ ɔaba aburokyire obi ba abɛhu no bɛhu no sɛ ɔyɛ star no, na nea ɔbɛsoɛ no korɔ no wɔgyaa hɔ kɔ na yɛnom no a yɛn nso yɛkɔdi yɛ paa no yɛn na yɛbɛyɛ wo dɛn? Ntsi ma ɔnka sɛ ɔbaeɛ no ha yɛ boring, yɛnyɛ boring o because yɛkɔ adwuma ba sɛbesɛbe mprɛ aduasa. Obia firi adwuma ba a wɔba fie because wowɔ abusua. Ɛyɛ fie na wo ne wo mma ɛba abɛhyɛ. Ekurom a obia fie nyɛ compound house ɛna obi atwam ama wahu no. Enti wobie wo pono na wowura fie a wohyɛ wo fie. Ba Nana wonhu ne sɛ ebia ɛyɛ ne first Obi time nkɔ a. nkɔpɛ asɛm. Nana wotie me? Meretie wo me nua Ɛhɛn, baa. wonhu no sɛ ebia ɛyɛ ne first time a waba Europe hɔ na ɛhɔ ayɛ boring ama no nti na ebia ɔreka saa? Ee me nua baa, sɛ wo first time na ayɛ boring ama wo a, twɛn wo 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 visa no sa a, go back to Ghana. Ɛhɔ deɛ wobɛnya baabi akɔ akɔyɛ. meyɛ dede because kurom ha no a yɛte no, yɛwɔ time wɔ biribiara so. Wontumi nyɛ dede after ten. Sɛ wote aseɛ? Meyɛ dede seesei a, neɛ mete ne soro ɛbɛba abɛbɔ me dan mu sɛ bi a meyɛ dede, ɛba ne hɔ. Nti saa life no, kurom a obiara sonsɔn ne ho. Sɛdeɛ Ghana sɛbesɛbe yɛ life ne yɛmpɛ sɛ yɛbɛbu adeɛ ne yɛmpɛ sɛ yɛbɛdi mmara so, aburokyire nte saa. Sɛ woba bɛtena obi fie, wobɛsoɛ obi so koraa no a, wo no, woreba no, wo visa no a wogyeeɛ no kyerɛ sɛ ebia woabuki hotel, but ɛsiane sɛ wonnya sika ntua nti, obi de wo ahyɛ ne fie. Wohyɛ ne fie hɔ a, sɛ illegal. Okay, ɛyɛ Wontumi illegal. nyɛ dede, problem ba seesei a, meretie ɔbaa. Ɛyɛ illegal sɛ wobɛkɔ akɔhyɛ w'adamfo bi fie wɔ aburokyire hɔ? Yes, Because w'address nni hɔ, ɛna wo ba no nso, wo ebia kwan a wofaa so a wogyee visa no, woannye visa no sɛ woba abɛtena w'adamfo fie, wogyee no sɛ worekɔda hotel. Nti sɛ woantumi ankɔda hotel hɔ na wokɔhyɛ obi fie na woyɛ dede na bia nagba ne neighbor koraa twa kɔti na problem ba a, nipa no a wagye wo no koraa ɔwɔ problem. Nti aburokyire no sɛbesɛbe mprɛ aduasa, yɛ. Yɛnom no a yɛabɛduru no, yɛsonsɔn yɛn ho. Enti ma ɔmmɛyi so gyimi mma yɛn sɛ bi a ɔbaa yɛn no ɔmmɛtoo sɛ yɛde speakers asisi abɔnten ɛrespini anaa yɛrebɔ nnwom wɔ ha. Enti ma ɔmmɛyi so gyimi. The word gyimi, sɛ gyimi ne deɛ, sister, obi ngyimi nseɛ Afia Schwarzenegger o. Ɔno, the whole Ghana, sɛbi sɛbi, gyimi, hwan hwan na yɛbɛyi so gyimi ama no apart from ɔno? Yɛngyae ɔno ne hɔ ne yɛmfa gyimi nkɔma hwan bi. Ɛyɛ too much, ɛyɛ too much. Saa kasa basaa basaa no, ɛyɛ too much. Ahanom deɛ ɔde ba Germany, aha deɛ yɛbɛ give no, yɛmfa ne ho nkyɛ no. Yɛmfa ne ho nkyɛ no because tete ha no, yɛnte ne fie. Ɔno na da biara na mewɔ wei na mewɔ, ɔba no ɔtumi de ne dan no bi baeɛ anaa ɔtumi de ne car no bi baeɛ. Ɔbaa yɛ no nka yɛ haw. Nka ɔnka nyansasɛm. Yie me nuanom Ghanafoɔ. Adeɛ abrokyerefoɔ nam mu nie. Me baa yɛ nea me bɛ sua no koraa me nhu no. Saa yɛ nuanom rebrɛ. Na ɛduru baabi a yɛ nya tema ma wɔn. Yɛ expect sɛ ɔbɛka nyansasɛm. Na nyɛ sɛ wobɛ use the word gyimi sɛ gyimi ɛti obi asɛm. Sɛ sɛdeɛ waka no deɛ asɛm no n'asɛm deɛ. Ɛba a, yɛbɛka akɔpem sɛ ɛbɛtete. Na mesrɛ mo, yɛn nuanom Ghanafoɔ, yɛn nna dodoɔ no ara yɛ a yɛse aburokyire deɛ, internet nyɛ free, mesrɛ mo, yɛtua ka. Internet ɛnyɛ free, yɛtua ka bosome, obi tua 70, obi tua 50, obi tua 60, obiara ne ne deɛ a wɔtua. Nti internet no nyɛ free o, ɛna even wo a wo deɛ koraa ɛfo no, wo speed no yɛ low. Alright, na na Ebetumi na. aba sɛ wote fie no mu. Okay, okay. Metie ɔhemaa. Ɛɛ na wotoa so ba ɛyɛ mmerɛ no nti no na yɛse nka yɛde bɛsi hanom Mate. next time no biribi ani a yɛbɛfrɛ wo na yɛne wo atwetwe nkɔmmɔ wɔ ho. Mate ɔbaa pa, Nyame Alright, nhyira mo, Nyame alright. nka mo ho ne mo adwuma pa a mo yɛ ma yɛn nso. Yɛda ase, Yɛda mo ase yɛda ase, yɛda ase yie paa. paa. Bye. Ɛnna ase, ɛnna ase. Abusua eh, ɛyɛ Nana Serwaa Nyarko ɔwɔ Germany ɛna yɛne no ɛtwetwe nkɔmmɔ ɛfa ɛyɛ Afia Schwarzenegger nsɛm a ɔka ɛde fa ɛyɛ aburokyerefoɔ a ɔmo wɔ hɔ nom ɛho. Na Bra Kofi, eh, wo deɛ no woanwie na metwa w'ano fa kakra to so na menkɔ Ah, anointing so. yɛbɛda eh, ɔbaa panin ase sɛ wa eh, nsɛm no nyinaa na wayɛ dɛ waka agu hɔ nom no. Wote mu a, ɔbra. Because kuro no, biribiara ni wɔ ɛyɛ free. Dabi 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 biribiara nyɛ free. Na Sɛ sɛ tumi ka sɛ didi free ɛne oh didi ɛno deɛ ɛno free deɛ coffee. ɔno na ɔno na ɔno no ɔreka n'asɛm. Oh But okay. aburokyire deɛ nneɛma biribiara na ɔyɛ free. E- Even koraa sɛ wo maame ɛne wo papa koraa bɛfa wo ɛde wo kɔ a na wo maame kwa mpo no ɛdan a ɔde bɛma wo sɛ ɔte sɛ wokɔtena wo maame fie kɔ mpo no a wobɛtua rent. Sɛ wo maame ammu antua rent ne sɛ bia wo maame no Wo like akwadaa no. yes woyɛ adwuma nko adeɛ a But sɛ woyɛ bi a under age bi a woyɛ obi a wosua a they are fine but woyɛ obi a wanyini a wa start adwuma a wobɛtua. Wohu sɛ ha no sɛ woto maame fie a light bill water bill saa nneɛma nka wontua bi but aburokyi woto maame fie a saa nneɛma nyinaa bɛyɛ de woyɛ adwuma nko a bɛyɛ de wobɛtua bi. Eti no deɛ meka nyinaa ne sɛ Afie Schwarzenegger deɛ wakeka akeka aka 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 abɛka aburokyifoɔ. Enti esei no aburokyifoɔ nyɛ biribi ma Afie Schwarzenegger hunu sɛ ɔno no without ɔmo no wɔnyɛ obiara. Eti one, ne IG no a bosom so a yɛtua ne ka no, aburokyefoɔ na ɛhwɛ more ɛma no nya sika wɔ hɔ no. Facebook ɔgye sika wɔ hɔ, YouTube ɔgye sika wɔ hɔ. Enti wɔn nyinaa obiara drop na ɛnu wɔn hu sɛ ampa wɔn na ama na ayɛ saa adeɛ no. Na wɔn ma no hu sɛ ampa because sɛ ɔyɛ video bi atɔnɔ ma kɔɛ na bosom na de sika bɛhyɛ ne bɔtɔm di a ɛna atemdidie deɛ ɔbɛkɔ so atwa mo papa. Alright. Abusua momma comment no mmra saa ɛmfa mma yɛn. Obi sɛ ei Eh this woman will kill person another banger eh Afia Schwarzenegger da biara adekyeɛ biara foforɔ ɛbɛtɔ ɛhɔ na anointing Nwosra no so. Anointing. Egya tua toɔ. Afia Schwarzenegger. Ɔde gya tua toɔ. Ɔde egya aba. Wei deɛ wakɔka akɔka aburokyi aburokyifoɔ nso deɛ wohu sɛ wɔn sɔ camera si wɔn anim wɔn adapaa no ɛnyɛ easy. Wei koraa dodoɔ no ara koraa mpo nnya ntee papa nti fi kyerɛ kɔ no. Ɔmo ɔmo yes efiri man ayi kɔ ne ending of this week. Ɔhu sɛ adepa me deɛ ɔka yɛ me nwanwa no sɛ aburokyire de na yɛ nua baa no kan obiara kɔ hɔ a ɔkɔyɛ adwumaden eti na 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 nka afie kɔ no ɔka sɛ sɛ Ghana ha a ne nneɛma bi yɛ nkurɔfoɔ bi sosɔ so no daabi obiara ni abere na watua sika sɛ akɔduru aburokyire ɛkɔpɛ adwuma Obiara kɔ hɔ a ɔpɛ sɛ at least ɔbɛba no obetumi abesi fie kakra, obetumi atɔ ada ne kaa mu, obiara ba ha wabɛyɛ ne bɔgasɛm no, ɔnkɔ aburokyire na nka ɔnkɔyɛ dɛn? Ɔnkɔfa Otu ka fon si. otu ka bɛdi wɔ afie sɛ ne agya wu akyi ɛwɔ aburokyire hɔ na woyɛ hwan? Dabi afie a yɛsrɛ wo, wo deɛ baabi a wobɛkɔ biara ɔno no biribi obenya ho asɛm aka. Wohu sɛ yareɛ ara bɛyi wo to te sɛ wei, wo se woda hotel o, nanso yɛse wonna hotel hwɛ. Afia ampa. Afia sika sika wura. Afia. Efie wura. Ɛɛ wɔsi wɔde Cars sika. wura. Ɛɛ naanu wɔyɛ obi wɔsi nka ne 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 ba ade pa nka ɔde sika. Adeɛ pɛ na. Ɔde ɔde sika bɛyɛ n'ani oh wɔsɛ hotel kura wɔntumi ankɔda hotel. Woda obi fie nti yɛsrɛ mo saa atɛmdidie ne kasa basabasa aburokyerefoɔ ne wokɔka gyimii. Ah maame no so ohun asɛm a ɔka wɔso so wɔnya duru kurom wɔn Germany fo dɔn bɔbo no. nyinaa bɛkɔ no so. Enti yɛsrɛ mo, aburokyire nyɛ baabi a obi ɛkɔ ɛ, hwan ni, ɔso yɛ star koraa yɛnhu. Na ɔno n'ani abere kɔyɛ n'adwuma pɛ sika ba Ghana abɛyɛ ne bɔga asɛm a, na woyɛ star nti wanya ɔdɛn? Ghana ha na yɛn deɛ yɛsosɔ so, ei mahu wo, ei mpakyɛw o, wode me twa picture aburokyire Nyame abata wo ne ɛhɔ mfiw koraa because wo koraa kɔduru hɔ anhwɛ yɛn nkukuo no ne rekɔpere akɔ hohoro na ano anhu kyewa yɛse wɔka banku. N'ani abere, n'ani agye sɛ ɔyɛ saa adwuma no because ɔse sika a ɔnya no, ɔwɔ ha no a na yɛsosɔ ne so koraa na ɔnya saa sika no. Enti aburokyire deɛ sɛ wokɔ na yɛ nkukuo, yere wo ho twi fufuo, sɛ fufuo no koraa sɛ mowɔ bi deɛ, yere wo ho wɔ. Adwuma biara a ɛwɔ sɛ woyɛ na woayere wo ho ayɛ na ma moagyae eh, phones yi, mo soso na sɛ mo nso moyɛ bi, wɔn nso de phones si wɔn anim, wɔn nso twa, ah, wɔn nso twa adapaa yi bi. Sɛ ɛno nti na afiase ayi yɛ afu yi nso ade yɛse yɛse nyɛ fo. Ɛnti afiase sɛ na ɔkaa sɛ gyama Wife no ɛyɛ free. ɔmo ɛtwetwe fo Na si. ɔno kɔ hɔ no ɛyɛ free ma no wahu sɛ ɔkɔ live. Yɛnim deɛ sɛ ɔno ɔkɔ ɛnyɛ fo yɛ bi na ɔde asi n'anim a ɔkasa nti yɛnim deɛ nti ɔmo bɛka sɛ ɛyɛ fo yɛ a ɛyɛ free yɛ a yɛso yɛakyerɛ mu nkurɔfoɔ a ɛwɔ hɔ akyerɛ mu sɛ daabi ne boɔ koraa ɛden sɛ ɔwɔ Ghana ha a wɔde yɛ nti ne gye sɛ ne boɔ ɔden nyɛ free. Ɛnyɛ Nti ɔno ɛyɛ ara na dɛn. ɛbɛyeyɛɛ Twene Jonas wɔ ayi ɛberɛ a Twene Jonas bɛkaa sɛ biribiara yɛ free wɔ hɔnom ne nea ɛkeka ho, ɔbɛdidii no atɛm basaa yi. Afia deɛ saa na ɔteɛ, yɛmfa n'asɛm nkɔto baabi. Sɛ woakɔ na sɛ wokɔdi wo holidays a, wo deɛ w'ani bɛgye ɛfiri sɛ wonhyɛ da, woanhyɛ da ankɔ sɛ kɔpɛ adwuma ayɛ akɔpɛ sika. Wɔn a wɔte hɔ, meyɛ sure sɛ nea wokɔtenaa ne nkyɛn no koraa no, ɔmmɛtena hɔ mmɛhwɛ w'anim sɛ yɛ Afia Schwarzenegger aba o, menkɔ adwuma. Ɔbɛkɔ n'adwuma so akɔpɛ adwuma ayɛ. Ebia wo ne no yɛ free, ɔbɛma wo dan baabi a wobɛ, te dɔm, ɔbɛkɔ akɔpɛ n'adwuma ayɛ, ɔmmɛtena fie sɛ Ei ɛnfrɛfrɛ nkorɔfoɔ ɛte sɛ deɛ Ghana ha nka yɛbɛ mommrɛ o ei Afia Schwarzenegger me fie na ɔte o ɛhɔ deɛ obiara nyɛ saa adeɛ no enti yɛsrɛ mo Afia woakɔ w'aburokyire akɔgye w'ani a kɔ kɔgye w'ani na wɔn nso ɛwɔ hɔ a wɔyɛ wɔn adwumaden no wɔn nyɛ wɔn adwuma. Ananti medase abusua bɔ mmɔden na fa wo comment fa bra wo like na wo share nso de ma yɛ wɔ hɔ kɔ YouTube nso a na subscribe to yɛ YouTube channel no ɛyɛ Adepa TV na mekae wo sɛ adabɔf roofing Sɛ wopɛ nkyɛnse papapa de akuru wo dan nso a, bɔ mmɔden a na hwehwɛ wɔn akyiri akwan na wɔmma wo nkyɛnse a ɛho teɛ, ɛte apɔ nso. Afei nso, Ghana ha afa anaa baabi a wowɔ biara nso, wobɔ mmɔden a na wofrɛ wɔn wɔ telephone numbers no gu hɔ no a, wɔbɛbɔ mmɔden a na wɔadeliver nkyɛnse no de ama wo baabi a wowɔ biara. Ɛno yɛ Adabɔf Roofing, wɔn se sɛ manhyia Akuapem Polo na afei nso aberanteɛ bi a yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ Flatello, Adu Flatello. Na kyerɛ sɛ ɔse Ha, nea ɔkekae deɛ ne anya abusua. Yɛnkɔhwɛ video no mmra sisi a ɛkɔba a ne atoa so wɔ hɔ de ama wo. Sɛbi obi underrate wo a, ayɛ a na ɛya paa. Nyame ansi nɔkorɛ. Wonim Akuapem Polo? Woyɛ me girlfriend! Me ne Akuapem Polo kɔ spendee almost $17,000 wɔ Dubai. Ɛyɛ deny me sɛ wonnim Adu Filatello. Wohu sɛ ɛya because sɛ nka me ne wo nyɛɛ biribi pɛn a, ɛka ɛnyɛ me ya. Wo ne Akuapem Polo ayɛ biribi da? Wo nna dada? Ah, madi Akuapem Polo adi adi na adi na apagyapagya ne de mato me kɔn ho nyinaa. Ɛnɛ wobɛgyina baabi aka kyerɛ me sɛ wonni me da. Akuapem Polo! Wode ne to kɔn. Madi metumi tam ne to me kɔn ho sɛ yɛne yɛtumi yɛ ama mpa bu sɛ gugula na Dubaifoɔ no, eh, policefoɔ ne adeade na ɔmo nenam yɛ hotel. Nti ma menkasa, hwɛ adeɛ a ɔyɛɛ no wɔ delay shows no, ɔhye me. Ɛyɛ me ya paa. Fratello, fratello, no no, dɛm dɛm abaamua no, mimi yɛ abaamua, but dɛm abaamua, abaamua is like full of shit. Hey, Akuapem Polo, mimi yɛ full of shit ma, hey, mi dɔ nyame, Shatawale mu nyinaa respect me o, wo Akuapem Polo, wo kyerɛ amanfoɔ sɛ me me no lie, yɛ yiw n'ase atwedeɛ wɔ industry mu. Ɔsɛ ɔne me ndaeɛ ne na ɛyɛ me ya, how sɛ me ne wada na woka kyerɛ me sɛ wo ne me ndaeɛ. M'ani abere o, adeɛ a girl no ayɛ no ahye me. Wo nna kɔlae na sɛ wo daadaa wo dick. Yes, ɛhɛn, so waka saa deɛ a ɛne mate. Ɛyɛ sɛ Akuapem Polo nso frɛ me pa me kyɛw sɛ wanyɛ ne yie so kɔ tena baabi ka sɛ mendii ne da. Ɛyɛ sɛ wɔka kyerɛ amanfoɔ sɛ medi ne da ansa na me ho bɛtɔ me a me ho atɔ me. Ɔka sɛ ɔka mpɛ sɛ ɔka ɔsa kɔ delay. Na ɛyɛ Adu ɛyɛ Flatello ɛna ɛkasaeɛ no. Na yɛba kɔhwɛ nea Akuapem Poloo ɛkaeɛ ɛwɔ Delay Show so ɛberɛ a ɔkaa sɛ ɛyɛ Flatello ɛne no ɛnyɛɛ hwee, ɔne no nni biribiara ɛyɛ. Yɛkɔba a na afei nso yɛatoa so wɔ hɔ de ama wo. Na wo se mɛma no a wokɔ supply honey no deɛ wo ne obiara nni Me ne hɔ a, obiara nda. ba sɛ ayi deɛ wo ne no da yɛ Fratello. Dabi dabi dabi. Ba sɛ ɔkaa sɛ ɔno atwe mpena. Oh, wonim sɛ na menhuu no da. Saa abɛɛmoa no, na menhuu no da. Mewɔ hɔ na ɔfrɛɛ Saa me. dɛn? Abɛɛmoa no. Toa so. Me, na menhuu no da. Yɛn Nansa asɛm a ni. Lewin twaa TV series bi, Debony. Ɛm sɛ na ɔwɔ set no so. Nti ɛhɔ na mekɔhuu no. Ɔte me nkyɛn koraa na mennim sɛ ɔno because na wahyɛ kyɛ bi. Nti ɛhɔ na obi frɛɛ no. Na mese, ah! Flactello se dɛn na ɔno ni? Ɛna ɔse ah. Na wo se mɛma no a wokɔ supply honey no deɛ wo ne obiara nni Me hɔ ne a, obiara nda. ba sɛ ayi deɛ wo ne no da yɛ Fratello. Dabi dabi dabi. Ba sɛ ɔkaa sɛ ɔno atwe mpena. Oh, wonim sɛ na menhuu no da. Saa abɛɛmoa no na menhuu no da. Mewɔ hɔ na ɔfrɛɛ Saa me. dɛn? Abɛɛmoa no. Toa so. Me na menhuu no da. Yɛn Nansa asɛm a ni. Lewin twaa TV series bi, Debony. Ɛm sɛ na ɔwɔ set no so. Nti ɛhɔ na mekɔhuu no. Ɔte me nkyɛn koraa na mennim sɛ ɔno because na wahyɛ kyɛ bi. Nti ɛhɔ na obi frɛɛ no. Na mese aah Flactello sɛ dɛn na ɔno ni? Ɛna ɔse aah. Na wo se. Sɛbi obi underrate wo a, ɛyɛ a na ɛyɛ apa. Foɔ no, police foɔ ne adeade na ɔmo nenam yɛ hotel nti ma menkasa, hwɛ adeɛ a ɔyɛɛ no wɔ delay shows no ɔhye me, ɛyɛ me ya paa. Fratello, fratello, no no dɛm dɛm abaamua no, mimi yɛ abaamua, but dɛm abaamua, abaamua is like full of shit, hey Akuapem Polo, mimi yɛ full of shit ma, hey me dɔ nyame, Shatta Wale mu nyinaa respect me o, wo Akuapem Polo, wo kyerɛ amanfoɔ sɛ me me no lie, yɛ yiw n'ase atwedeɛ wɔ industry mu. Ɔse ɔne me ndaeɛ ne na ɛyɛ me ya, how sɛ me ne wada na woka kyerɛ me sɛ wo ne me ndaeɛ. M'ani abere o, adeɛ a girl no ayɛ no ahye me. Wo nna kɔlae na sɛ wo daadaa wo dick. Yes, ɛhɛn, so waka saa deɛ a ɛne mate. Ɛyɛ sɛ Akuapem Polo nso frɛ me pa me kyɛw sɛ wanyɛ ne yie so kɔ tena baabi ka sɛ mendii ne da. Ɛyɛ sɛ wɔka kyerɛ amanfoɔ sɛ medi ne da ansa na me ho bɛtɔ me a me ho atɔ me. Ɔka sɛ mi. Ɔka mpɛ sɛ ɔka ɔsa kɔ delay ɔnretrate no nkɔ delay show no so kɔka sɛ ee delay mesrɛ wo. Wadi me. Obi bɛyɛ ne biribiara na ɛwɔ ahyɛaseɛ. Deɛ Polo de ayɛ me yi, mehu no te sɛ ako. Sɛbi. Sɛ fa nkyɛnsee papa a yɛde bɔ dan so paa de a, ɛno ara ne adabɔ roofings, ɛnraste, ɛresiste heat ɛna afei ɛmfeedi so. Ne colour bond material a ɔde bɔ dan so nti, ɔma wo 25 year guarantee a ɛma wo awerehyɛmu. Sɛ wopɛ adabɔ roofings wɔ Nkran ne ne mpata mu a, fa w'ani kyerɛ Ɔfankɔ Barrier. Mo a mowɔ Kumase ne ne mpata mu nso, momfa mo ani nkyerɛ Ɛhwa Overseas Junction. Adabɔ Roofings, moyɛ samanhyia wɔ dan bɔ so ampa. Frɛ 0248 944 710, ɛsan yɛ WhatsApp number. Frɛ Adabɔf na. Dorcas Obona ɔhwɛ yɛ wɔ ɛyɛ YouTube ɔse good evening. Na eh Dorcas yɛkyia wo yie paa ɛwɔ hɔ nom. Abusua fa wo comment fa bra wo like na wo share nso de ka ho. Eh Akuapem Polo na afei nso ɛyɛ Flatello. Yɛnim sɛ Akuapem Polo ɛyɛ social media so nti na ɔdi na ɛyɛ Flatello deɛ a. Bra Kofi. Ɛsɛ aba aberante yɛfrɛ no Adu Flatalu Kɔkɔ. Kɔkɔ. Kɔkɔ sɔ ne din no so. Oh, okay. Ah, sɛ yɛwɔ abena kɔkɔ a ɔbɔbɔ mmarima din. Wei deɛ kɔkɔ deɛ waa na ade asɔ so. Ah, me ana. Waa na ade kɔkɔ no ato. Me ana mama no kɔkɔ. Sese yɛnya yɛnya Adu Flatalu Kɔkɔ a ɔno nso so bobɔ edin ɔno nso bɔ kyirikyiri mu. Ɛhɛn. N sɛ aberanteɛ wɔ aberanteɛ bi a wɔpɛ sɛ wɔde force ewura industry no mu but ɛnyɛ no kwan so no. Ɔyɛ underground artist. Wɔn so ɔyɛ underground so ɔyɛ wɔn awan no yɛnim because ɛkwan a wɔfa so a wɔdi ne nnwuma no ɛɛtan nyansa biara nim because one woyɛ obi a wote aburokyiri wopɛ sɛ ɔto nnwom ɔbaeɛ no ɔpɛ sɛ wɔtwa adikanfofoɔ no yɛde egu na ɔno bɛhyɛ hɔ nom fine ɛwom sɛ sɛ wopɛ sɛ wosi dan a Kyi sɛ wotu wotu foundation anaasɛ wotwa nwura gu ansa na woatumi asi dan no. But nyɛ nneɛma biara na Bible kɔ sɛ yɛwɔ adeɛ nyina ho kwan, ɛne nyina na ɛfata sɛ yɛde yɛyɛ. Adeɛ bi a woba bɛyɛ bi a obi adi nkan yɛ biribiara no, kɔ nipa no nan ase na kɔbisa no kwan a nipa no faa so ɔyɛ adeɛ ansa na wayɛ dɛn, waba aba ɛyɛ simple. But wo deɛ ɔbaeɛ no na meyɛ ose kuro president, ana Reggie Redstone, ana Edith ɔte nkran, ana deɛn deɛn, ana Shatta na wan wan, ana Stone Boy, ana wan wan, ne nyinaa no sɛbesɛbe mprɛduasa mpanimfoɔ mfa nkyɛm, ɛyɛ gyimisɛm. One, wo ne Akuapem Polo case yi abɛn. Akuapem Polo na akɔyɛ ne eh, interview ɛwɔ Delay show so. Ɛna Delay busa ne sɛ, wonim wɔ bi a yɛfrɛ no Flata? Na ɔso, oh, saa abaamu a, yɛka abaamu a nyɛ atɛmdidie. Abaamu a gyina hɔ ma bɛrima. Ɔmmɛ mpanifoɔ, ɔmmɛ mpanifoɔ ne mpanifoɔ nkyɛ na akan kasa ne twi kasa. Yɛka abaamu a, ɛnyɛ atɛmdidie. Abaamu a gyina hɔ ma bɛrima. So ase. Dabi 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 tete tete wotan ɔkwaduro no ayi ne mirika akuapem polo mekɔɛ me dɛ sɛ ɔka ɔyusu saa word no de hyɛ abaamuwa no because wɔn aka nkasa no ɛyɛ ayɛ dɛ abaamuwa abranteɛ hɛɛ asimasi ne nyinaa yɛ din yɛ ka de ka asɛm eti aburokyifoɔ nkora kɔ wɔn hwɛ kora no ɔbubusa ne maame sɛ abaamuwa yɛ deɛ bad because ɔbu onim so ase dabi abaamuwa abaamu abaamuwa ɛyɛ bɛɛma taa ne sɛ ɔyɛ young guy na fata lo anyini. Dabi eh bra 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 kofi mi mi nkɔfrɛ president ti sɛ ɔyɛ abɛmua because wɔ ɔyɛ president dabi dabi yɛ eh mi ti mi nkɔfrɛ mi papa sɛ ɔyɛ abɛmua because mi papa anyini eh dabi. Tie wɔsi abɛɛmua ne kasa ɔpɛ sɛ ɔka ne nyinaa kyerɛ sɛ saa abranteɛ no anaa saa bɛɛma no ɛna no ɔyusu saa abɛɛmua no yɛ de hyɛ hɔ no ɛde maa no. So ɔda ase. Dabi dabi tie. Dabi tie. Ɛsɛ ɔka sɛ abamu a delay sereɛ. That means ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ abamu a na ɔwɔ su di maa no akɔakɔɛ sɛ fa ne ayi bi a ne maa no ɔho obi saa but ɛnyɛ bɔne yɛmfa no sɛ ɛnyɛ bɔne ɛyɛ ɛni nyina ɔgyina ma bɛrima because flatano ɔnyɛ obi a wanyini abamu a yɛ obi a ɔyɛ young but ɔno ɔnyini bia nti yɛmfa no toɔ no na yɛnka asɛm a Ɔbɛkaeɛ no, wɔse wonim no? Na ɔse wɔ saa abamu no se aw. Kwadwo Nkansah Lewin eh, ne series bi a no wɔtwa a, ɔ invite me. Ɛhɔ ana mekɔhuu no. Na wɔn nyinaa no yɛ social media hype a, boa me na memmoa wo. Ɛna ɛkɔsi hɔ no, oh, wo ne nnipa simesi, ae, oh, Akuapem Polo ni, ae. Wonim sɛ Akuapem Polo wɔ more followers sene wo saa Flataro. Enti oh okay fine saa de sɛ deɛ neɛ yɛnhyehyɛ ho ebi a ka sei ma me na yɛ sei sei. Yɛwɔ hɔnom na abranteɛ bi kɔ bɔɔ nnwom a wɔse yɛndidi n'atɛm a ne ntrɛnde. Enti the same thing ana wo Flataro kɔ yɛɛ. Fine yɛmfa ɛno nto nkyɛn. Wanka sɛ wakɔwew anaasɛ ɔne wada. Wanka hwee. Wo na wo muna a wogye kum sɛ ɛdeɛ nti na ɛɛ ɛɛ wɔde sɛ delay Akwapi Polo no antumi ankɔka sɛ ɔnim o na oh ne boyfriend koraa no oh ɔno kɔ akɔ Dubai ana mo koraa mokɔ daeɛ. That means Akwapi Polo pɛ sɛ ɔyɛ ɔbaa na ɔbaa bi a sɛ ɔnim nyansa bi a ɛsɛ mahu sɛ me nua baa no ɔsua nyansa because saa kasa na ɔkaeɛ no ɛma hu sɛ ababaawa no ɔnyini ɛde ɛkɔ n'anim because sɛ ɔno ɔda kwan mpo no a ɛho nhia sɛ ɔba bɛka saa asɛm no but wa ɛka bɛn ɔboa no ɔno ɔka brɛ fata ɔgye sika no ɔwɔ ɔni hwee Wɔnni da ma ɛyɛ social media hype kankan hype fon ana wɔpɛ ɔde ɔsɛ deɛ ɔde ɛde anigye ɔka sɛ ɔkɔ sɛ $17,000 wɔ Dubai wowɔ sɛ wowɔ wɔn how to get $17,000 ɔka sɛ easy ɔho ɔno ɔho $17,000 kɔ ɔbɛ tẹrɛ Ghana sɛ ɔpɛ trending. Ɔwɔ $17,000 anka ɔbɛtena fie atwa sika no ama bloggers ɛne so ayi ɛɛ TVs abɔ ama yɛatrɛnde no. Na ɔkɔ kɔ tena baabi sɛ ɔkɔ sɛ 17,000. Ɛyɛ ɛyɛ nonsense ɛsɛ ɛho hia sɛ soso bɛrima. Papa sɛ ɔbɛka sɛ ɔne no ada yɛ too harsh. Ɛna mekyɛ sɛ ɛyɛ yɛnto sɛ ɛyɛ gyimisɛm sɛ bɛrima ne ɔbaa bɛkɔ dɛm akɔyɛ biribi na ababa abɔnten abɛka woyɛ saa na wonim nyansa na woanyini agya wo Ɔsɛ nyansa. ɔfa ne to ne kɔn ho Ɔboa ne nyinaa ɔboa. Ɛyɛ gyimisɛm sɛ wo se ae wote ae Dubai ana me ne ne daeɛ mɛmpɛ no nyinaa gugu ma polisifoɔ Ɔse yɛ deɛ timi yɛ ma mpɛ ɔ ɛma na polisifoɔ no gyina wo gyimisɛm yɛ akopɛ wopɛ wopɛ biribi akyerɛ deɛ a wei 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 adeɛ sɛ wɔka. Yɛ kama ɛyɛ gyimisɛm wo nyansa soso ɛ ɛmra sosɔ social media no. Ɛne yɛbisa no question bi sɛ Ɛhɛn. Wo se wo hyiaa no wɔ Dubai, wo na wo twaa ticket maa no kɔɔ Dubai, ɔse ticket asɛm deɛ na mennim ho bi, ɛno deɛ menim sɛ kwan a ɔfaa so baa Ɔse hɔ deɛ. ɔuse card bi a mempɛ sɛ mɛbɔ din. Sɛ woyɛ obi a saa card no wo deɛ mfa Ɔse nto ɛno hɔ nom. na ayi celebrity Ɔmmoa ɔboa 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 ɔboa. Ɔboa ɔboa. Ɛna ɔno nso nyaa bi. Ɔboa ɔboa. Ne nyinaa deɛ ɛyɛ ndwa. Ɔboa ɛyɛ ndwa kɛkɛ ɛna ɔbɛdwaeɛ. Dubai wotumi nfa saa card no a woka no nkɔ nkɔ nkɔyɛ saa nneɛma. Dubai nyɛ kuro bi a Wobɛtumi ayɛ biribi afa ho adi o. Sɛ wokɔ use saa black card na ɔkɔ kɔtwi na wafa ho adi. Hwɛ! Ɔka sɛ nkwaseafoɔ na ɛgu hɔ nom, anyansafoɔ paa. Enti ɛho, yɛmfa ɛno koraa nto nkyɛn. Asɛm a ɔkaeɛ no, ɔreteatea mmaa fahodie so. Ɔrebu mmaa animtia. Ɛyɛ gyimisɛm a saa aberanteɛ no, ɔnya chance a, deɛ ɛyɛ me ya kɔmbom nso n'adwene sua te sɛ wanya kwan abɔ nnwom a wanya platform kɛseɛ nte saa nyɛ obi te sɛ Rashad a ɔno no o interview so yɛ ase a wo no ɛsɛ wotumi bɔ wo nnwom no dawuro no wa chance chance wɔ nyinaa wɔ hɔ wanya page kɛseɛ nte sɛ wantumi anyɛ na wo obi a ɛsɛ obisa ne sɛ wokɔ de nnwom aba abɔnten na akuapem polo no a sɛ wakɔ wi no sɛ wonwie no ɛno ho asɛm na wopɛ sɛ because wopɛ more trending me ada mehu sɛ Ɔrekɔndɛm Sarko deɛ, ɔrekɔndɛm Stonebwoy, ɔrekɔndɛm Shatta Wale, Reggie Rockstone ne musicians no a aka no a ɔno pɛ sɛ ɔbɛdi ɔbɛyɛ on top no na mehu sɛ saa aberante ɔnim nyansa because one sɛ wopɛ sɛ woto nnwom na wogye din a yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a wɔadi nka wɔ nnwomtoɔ mu brɛ ho ase hyɛ wɔn ase na wɔn nkyerɛ ansa na wɔatumi apagya because ne ɔno na ɛte Ghana hanom Ghana ha life nko na Europe life nso yɛ dɛn nko sɛ wopɛ sɛ wogye din a hɛ da biara meka sɛ mekyerɛ woyɛ sɔfo woyɛ hwan Na sɛ wote aburokyire na wopɛ sɛ ogye di a, kyerɛ sɛ ɔba Ghana hanom. Sɛ woamma Ghana a, woboa. Na sɛ wote aburokyire a, wonni. Na sɛ yɛn wonim sɛ yɛwɔ gospel musicians bebree wɔ aburokyire a wɔbɔ nnwom wɔn ni wɔn ni din. Oh yes. Bebree ɛto nnwom yɛ biribiara wɔn ni din. But wopɛ ama ne mmra Ghana mmɛdi bɛyɛ 6 months pɛpɛpɛ obiara wiase nyinaa bɛhu. Eti obiara wopɛ sɛ wofa biribi a kyerɛ sɛ ɔbɛfa no wɔ Ghana. That is why wasɔre firi tiri abɛtena no mu. Eti ɔmmrɛ ne ho ase. Na kasa tenten no ɛnyɛ. Wɔde nnwom bi baeɛ, Gya Dede na Onni Taa, na ɛyɛ nice song a wɔde baeɛ. But Gyimii nsɛm nti, nkurɔfoɔ de sɛ, wohu sɛ nansa yi wobɛhwɛ a Sarko deɛ mu ne eh, Stonebwoy mu ne Shatta Wale mu ne adeade no, ɛne sɛ nansa yi a Black Sherif de ne nnwom baeɛ no, wɔn nyinaa post, wɔn resua Alata fam. But sɛ woyɛ obi a woyɛ nneɛma ho sɛm a, Ghana ha na obi tumi to nnwom o. Ɛnyɛ mmom deɛ but sɛ wo sɛ woyɛ so Ghana anom sɛ wodi agorɔ bi koraa bɛtumi agye 100 Ghana cedis aba bɛkum asɛ wo life ɔmo Ghana life no eti Ghana sɛ obi tumi to nwom na yɛakɔ kɔfa CD no na yɛayɛ ayi nneɛma gu so na yɛakɔ kɔ sie nwom no wodi agorɔ a wo nwom bɛyɛ deɛ bɛsɛnk bɛsɛn ɛnɛ ɛhɔ yɛ patapaa so that's it patapaa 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 eti adeɛ a wɔyɛ no so ɔpɛ sɛ Wɔto nnwom te sɛ yɛn Nana Mpadum ne Kwame Eugene mu ne ɛɛ ɛɛ Ofori Amponsah mu ne wɔn a ɔmmrɛ ne ho ase ɛma mpanimfoɔ na ɔbɛto wɔn industry mu na gidigidigidi ne hɛ ɛna me ne wada no nyansa bia bi polo pɛ fame but n sɛ polo ne pɛ fame but polo ayɛ adeɛ bi a n'ani aba ne ho so sɛ nka polo yɛ ɔho kwanya sɛ nkɔka sɛ fratɛl ɔne nada sɛ nka obi anyɛ ne hwee but ɔsua nyansa nsɛ me mepɛ obi a Wayɛ ade a wagye ne mfomso atum a ɔrekɔrɛte ne mistake a ɔrekɔ n'anim. Ɛnyɛ obi a ɔno akɔyɛ sɛ wo akɔ fie wei sɛ mu na woba na wakɔhu sɛ kraman bi deɛ ɔkeka nipa na wopie na woka kyerɛ obi a ɔkɔ sɛ kraman ɔbɛka wo ɔnyɛ o na wopɛ sɛ ɔfɔ so kɔ. Baabi a Polo akɔkɔdu ne amane a ɔhu no sɛ Frataro sɛ ɔkɔ ɔne ɔɔka akyerɛ no sɛ ɛho nhia but still a Frataro mpɛ sɛ ɔyɛ dɛn ɔkɔ. Eti no yɛn kɔndɛm sɛ wo ne ɔbaa da. Bɛrima bi a wo ne ɔbaa bɛda a ɔbɛba abɔnten anaasɛ ɔbaa bi a ne bɛma bɛda ba abɔnten mu no wei awe me wei me woyɛ gyimifoɔ wonim nyansa. Adu flataro. Ah flataro. Ɛɛ Ah, kɔkɔ. kɔkɔ kɔkɔ. Ae, adu flataro kɔkɔ. Te sɛ edin a yɛde ama wohunu bi a adu flataro kɔkɔ. Edin a so ne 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 new name a me me Kofi Aba a mede ama no no. Ayo Arlington. Nwosra no so. Egya betua toɔ. Ei! Naano yɛn nua baa yi sɔre yi a wɔbobɔ din. Ɛne yɛse kane no nka mmarima na ɛyɛ saa, ɛno koraa yɛse ɛnyɛ. Sesei deɛ ɛsɛ deɛ. Mmarima deɛ wɔn ho agye mu. Yɛde kɔkɔɔ asɔ ne din so de ama no. Ebia na ɔno nso yare. Wohu sɛ sɛ yareɛ no. Back pain. Ah, ebia na ɛyi flatelo. Ebia na ɔno nso yare. Wohu sɛ sɛ yɛse yareɛ bi aba a, woyɛ saa nneɛma a wontumi mfa nhyɛ wo ho na wokeka. Na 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 nka wei nso so ɛ? Ɛyɛ force sɛ kyenkyen a. Dabi na wo ne no ada a enti deɛn? Nneɛma bi wɔ hɔ a ɛyɛ na Ghana koraa no yɛbɛsosɔ so ara na wia ɛbɛyɛ news. Wei wɔbɛnya nkurɔfoɔ bi a yɛbɛfrɛ no wɔ interview so saa nna ho asɛm nti ɛna asesɛe ɛna hefa na mohyia ɛho nhia. Bɛrima a wonim nyansa, bɛrima as a gentleman koraa no sɛ wo ne ɔbaa mpo hyiae na ebi a relationship no ankɔ yie a yɛnka nkyerɛ wo, ɛho nhia mpo sɛ wobɛka. Wei ɛmfa ho sɛ Polo ba bɛyɛ video aka sɛ abranteɛ yi ɔnyɛ gentle. Sɛ wo nyina sɛ ɔnyɛ gentleman, gentleman bɛyɛ sei, sɛ sɛ wo na sɛ Polo Wonu sɛ anointing mepa kyɛw mentwa no ewiase adeɛ baako a ɛya ne sɛ wo ne obi dae na nipa no so ɔno wada Wonu sɛ ɛya paa ɛya anas yes aha dabi ɔno wada akwampɔ na ɛwɔ tirim mimi sɛ sɛ me ne wada na eduru baabi na odi na na mi tutu mu akɔm sɛ me ne wada me woka sɛ no na yɛn ha me. Na ɛho nhia na ɛho nhia. Ebo sɛ wo ne me ada koraa na me nso wo ne me nna. Ɛna ɛdeɛ de kɔ ɛɛ. Ɛyɛ na nna na mo fa nna nna asɛm nkɔ me ɛnwene yɛ ho. Mo fa nna nna asɛm nkɔ me ɛnwene yɛ ho na yɛabrɛ mo. Na sɛ ɔno nso so saa ɛ polo no nso ɔne no ahyehyɛ wo na ɔmo nso mpɛ sɛ ɔmo trend deɛ a polo nso yɛnim no o yɛnim polo. Ah, so ɔne ɔne sunsum kɔ ayɛ bi da nti ebi tɛm adi aka bi sɛ. Ebi nso na ɔmo asɛ da ɔsi kɔ ha me nso meekɔ ha na ɔmo bɛtwe aa ne yɛba abɛyɛ nu afie afufufu no asi nkyɛn na sɛ sɛ polo na ɛtrend ɛ yɛ de yɛabrɛ mo o. Mo pɛ sɛ mo trendi a mo nfa nyame asɛm na mo nfa ntrendi na mo nya nna nna no nna na wo fa obi yɛ na mpa bubu yɛ nsɛmfo bɛɛma. Ɔsɛ ɔno na ɔtumi yɛ biribi saa na mpa abu. Na wo sisi wɛn. Ɛdeɛ wɔkyerɛ yɛse wabɔ nwom koraa wo nwom mentee da enti instead sɛ nyame adom wo bɛ pagya nwom no wo deɛ mpa ho atopa ne ɔbaa wo ne no ada ho wei nyinaa ɛho nhia social media mese yɛ a Nkwadaa kɔ hɔ, mpanimfoɔ kɔ hɔ. Obi firi adwuma ba na wada na wabrɛ a ɔfa na ɔkɔ hɔ. Obi wɔ hɔ a ɔhu saa adeɛ wei a, ɔto ne fon no to ato atwene. Da bi wɔmpɛ sɛ nkwadaa no bɛfa fon. Nso sɛ nka yɛyɛ nneɛma a ɛhia a ɛyɛ papa a, wo ba fa a, wobɛhu sɛ ebia wo ba no, wobɛhu news bi a ɛrekɔ so wɔ Ghana. Nso seesei deɛ, wo ba ntumi mma wo ba mfa kɔfa fon o, because wonnim deɛ ɔbɛkɔ akɔhwɛ afiri hɔ. Adɛn, papa, frataalo, sɛ hwanhwaalo, yɛsrɛ wo. Kɔkɔ sɔ ne din no so. Yɛsrɛ wo. Ɛnti na wode kɔkɔ maa no nti na mesɛ bia yareɛ so ka ho. Sɛ kɔkɔ sɔ ne din so ne bia na ɔyare. Yɛsrɛ mo. Ɛna deɛ nka ɛyɛ secret. Kokoa mu asɛm. Wo ne obi ada koraa no. Ɛna ɛna deɛ yɛne obi nkɔda nkɔka o. Ana ne obi nkɔda kɔka sɛ. Gisa na yɛn nua baa wɔ di nan. Wo ne me ada nti deɛ. Wo ne me ada nti deɛ. Wo soso yɛ dɛ na ane ne kɔda. Yɛn nua ba polo. Wo wo soso ɔno soso wɔnyɛ bi o. Ɔne ne nan ɔsɛ ɔne ne nan. Polo. Ɔsɛ wɔpere ɔsɛ ɛno nti ɔne ne nan. Wɔbɔ ne ho ka bɛma ne n'ani abere. Ɔsɛ 17,000 dollars. Ɔbɔ ne ho ka nti ɛyɛ ne ya sɛ polo. Ɔsɛ ɔtɔ ɔtɔ mpaboa ma no wɔ Dubai. Ɔtɔ Ɔyɛ ntadeɛ shopping ma a. no ɔyɛ shopping ma no ɔyɛ nneɛma bebree ma no. Ɔboa. Obiri okay bi asɛ na wodi wɔn akyi paa. Ɔboa. Ɛso nipa yi sɛ ɔne wada ebi deɛ ɛho nhia sɛ ɔne wada sɛ ɔne wo nnaeɛ. Na wowɔ $17,000 ɛna nipa no wo so ɔnhyɛ wo Dubai woantumi antwa ticket anyɛ visa ama no na from Yano to Dubai ɛyɛ sɛn wa akɔ so koraa na ɛbɛyɛ $1,500 US dollars ɛno woantumi na wo onipa no bɔ wotumi aspend 17 ɔka sɛ ɛnyɛ nkwadaa o ɛnyɛ nkwadaa. Ɛdeɛ ne nyinaa ɛho nhia bɛrima deɛ ne ɔbaa kɔda a wei nyɛ adeɛ a ne ni so a ɔbaa bɛka nti mmarima no a mo deɛ mo sɔre a mo ne mmaa deda na mo keka no ho nhia. Ɔbaa so so monyae, mo nyinaa mo ani deda hɔ, yɛsɔre ayɛ sɛ mo yare, mo so monyae saa adeɛ no because yɛasosɔ so akyɛ nti na ɔno nso so wabɛgyina ha a ɔbɛka no. Wei ba a ɔsɛ me ne wei ada na wɔbobɔ din, wei ba ne ɛyi mediafoɔ ne yɛfrɛfrɛ ne yɛyɛ interview na bɛrima ɛnɛ so bɛrima nso so aba a ɔno nso ɔba abɛka no. Ɛɛ woyɛ ɔbaa o, woyare o, wonyare o, fi dɛ kɔ yɛ nsosɔ so, woyare a kɔ na kɔkɔ sa ho yare ma mɛtwe fon mɛsi w'anim mɛbobɔ din na mo mmarima nso so monka ntwam. Abusua wogu so na wohwɛ a fa wo comment no fa bra ɛwɔ Facebook na afei nso ɛyɛ YouTube na me kamfo ɛyɛ GQ sounds ɛde ama wɔn se weekend na duru na woyɛ graduation woyɛ wedding funeral biribi a woyɛ bia a wobɛhia quality sound system no bɔ mmɔden a na hwehwɛ GQ sounds akyiri akwan ɛwɔ hɔ nom fa contact no gu hɔ no na wo ne wɔn ntwetwe nkɔmmɔ Ghana ha wɔn wɔ ɛyɛ Nkran Adabraka afei nso Germany contact no da hɔ a wobɛtumi afa na wo ne wɔn atwetwe nkɔmmɔ. Ɛɛ ɛɛ Bra Kofi, wokɔ ɛyɛ Facebook a, Yul Idochi. Yul Odochi. Ɛhɛn. Ichi Odochi ba no. Ɛhɛn, ɔtrɛnde. wɔ ɛyɛ social media so. Ne nyinaa ne sɛ waware ɔbaa a yɛfrɛ no May. Ɛɛ ɔwaree no no wɔanya 18 years awareɛ no wɔanya 18 years nkwadaa nnan na aba abɛpue mu wɔ hɔnom. Ɛɛ yɛse na ɔsua ɛɛ yɛse na ɔsua paa ɛn nkwadaa no nso mmarima mmiɛnsa ɔbaa baako. Na wei na ɛnnɛ yɛsɔreeɛ a yɛse Yul Edochie ne ɛyɛ ɔbaa foforɔ akɔ akɔwo. Ɛma n'adeɛ a ɔpostii wɔ ɛyɛ Twitter no anaasɛ Instagram no ɛɛ ɔcaption no Mepamkyɛw momfa nto so ma me sɛ ɛwɔ hɔ nom a momfa nto so ma me ɔse it's time for the world to meet my son his name is Star Dike na ɔde ɛyɛ Yul Edochie ɛtoa so ɔse born by my second wife Judy Austin ɛna ɔtagee ɔbaa no de ka ho ɔse and I love him so much just as much as I love my other children ɛna ɔde ɛbaeɛ na ɔbaa no a ɛyɛ no ne first wife no ɔte shock so ɔbɛ commentee ɔse may God judge you both na kyerɛ sɛ ɛnyɛ ne dɛ ɛwɔ hɔ nom abusua wei ɛna ɛkɔ so ɛwɔ ɛyɛ Yul Edochie ahyiɛyɛ na ɛyɛ ɛyɛ bi mu mɔbɔ ɛyɛ bi mu mɔbɔ sɛ waware for 18 years saa mmerɛ tenten no nyinaa ama ne tirim sɛ bi a ɔnkɔfa ɔbaa bi Na mmom no, according to info a kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ, Nigeriafoɔ bebree no ara posti koraa mpo wɔ ɛyɛ Facebook no kyerɛ sɛ Sunday yi a atwa mu yi na kyerɛ sɛ Yul Edochie kɔtua ɛyɛ bride price maa ne second wife no. Nti na that means sɛ na wawo dada. Mhm mhm anointing. Ɛngosra no so ɛyɛ sɛ wadi kan ato ama me because me egya no ɛɛhye ano ayɛ hyehyeehye ɛnsɔ. Sɛ wabɔ dwe sɛ nyɛ mm ewiase abrabɔ no wahu ɛyɛ a na mmarima no deɛ da biara meka sɛ wɔn se yɛmfa bible no ma wɔn wɔn ara koraa nya bi wɔn bɛtwerɛ wɔn deɛ de ahyɛ mu seesei mmarima no pɛ sɛ yɛka sɛ barima biara pɛ mmaa na ɛno no yɛka no Kofi Alaba chapter one verse one Barima biara pɛ mmaa, ɔbaa deɛ wo yere kɔfa eh, ɔbaa ka wo ho a, ɛnkasa, ɛnyɛ hwee, bɛ oh! Bible no, yɛmfa mo deɛ no mmɛhyɛ mu, na kyerɛ sɛ deɛ ɛwɔ hɔ no a yɛatwerɛ dada no ara na yɛ use, enti momma yɛmfa ɛno ara ntoto yɛn ho na yɛmmɔ yɛn bra. Adepa yɛ me dɛ sɛ woahu sɛ nea ɔpapa kaa no mmerɛ bi no, ɔse. Sɛ barima wo ware mmienu anaa mmiɛnsa a, ɛnkyerɛ sɛ woyɛ barima o, na mmom worepɛ wo haw ne w'amaneɛ ne wo wuo. And it is true. Ma me nkae ɔpapa deɛ a ɔkae. Kae ma me, na m'ani abere. Na ɔnya aboterɛ. Ɔse married to women doesn't mean you are a man It's just means you are about to suffer and breed confusion among your generations wei yɛ eh, ne papa Ɛyɛ simple. ɛna ɛposti yɛ ɛyɛ March yi ara. Me se ɛyɛ ɛyɛ wa ansam ɛyɛ simple wohu sɛ hwɛ ewiase no adɔfoɔ biara ko ɔdɔ biara nni hɔ a wohu ɔbaa no 18 years ni na ɛbɛkɔ tee Dɛdɛɛdɛ no saa. Ntɔkwa kakra bɛba, abufuo kakra bɛba, ɔhaw kakra bɛba. Am, ɛno ne awareɛ no, saa na ɛteɛ. Na morekɔ mo anim, na morekɔ mo anim. Wontumi nka nkyerɛ me sɛ baako yi a seesei a wɔabɛfa no deɛ, ntɔkwa nti, wɔbɛko. Foforɔ no a waba no. Yes! Enti ɛyɛ na mmarima no, wɔnnwe nsa. Ɛno nti na ɛwɔ sɛ wɔhu, yɛyɛ nnipa. Wofiri ɛɛ baabi a wofiri nko, mese baabi a mefiri nko ara na yɛabɛka ahyia. Enti ɛyɛ dɛn ara a, ɛbɛduru mmerɛ bi no, yɛ yɛ yɛn yɛ yɛn yɛn twi no koraa yɛka sɛ yɛn ti nkɔ baako. Ɛyɛ confusion bɛba, ntɔkwa bɛba. Ɛno no nkyerɛ sɛ ɔdɔ no nni hɔ. Enti sɛ second one a waba yi, sɛ ɔhaw ne amaneɛ bi ba a, will you go in for another woman? Ɛnneɛ wobɛwu o. Hwɛ, ɔno ara ne statement bi a ɔsan kaeɛ no, ɔkaa sɛ, Ah, ɔbaa yi, mmerɛ a mehyiaa no na mewaree no no, na adwuma papa biara koraa nkita me 18 years ago. Anointing, ma menkae wo. Kae ma me! Bɔ so! Sister, na nya aboterɛ. I have no sustainable job when I got married. She said she will manage. She never frustrated me for one day. It been 16 years of marriage now we are happy different things work for different people ɔno ne deɛ ɔposti ɛyɛ last 2 years ɛna ɔposti na kyerɛ sɛ awareɛ na anigye wom. Anigye wom last 2 years na mmaa binom abayinfoɔ na ano bi ɛmi sɛ na ayi abeeku kan sɛ mmaa nankasa yɛ mmoa yɛ ho nka bɛrima bi pɛ wo na ka sɛ wohu sɛ ɔwɔ yere a na nka wadwane. Nanso so woyɛ ɔbaa? Yɛde bi yɛ wo na nka wote ho 18 years anka ɛnyɛ wo dɛ. Nso bɛrima no sɛ deɛ a anadwo wei no sɛ deɛ hwɛ deɛ waduru. Obi a wɔpɛ president no ne kyɛ sɛ fie yɛ, nkwa mu ɔdɛ, ɔwɔ Ɛɛ, sɛdeɛ wokaeɛ no, amaneɛ tumi ba mu. Amaneɛ tumi ba mu. Mobɛnya Bible a, momfa mma no prɛko Dɛw na tumi ba mu, ɔmpreachi wodi ɛ. dɛw wɔ awareɛ no mu. But Anointing, ɛbere kakra bi nso a atwa mu no, ɔbaa no nso maa ɛyɛ statement bi. Ɔse, Never forget a woman who helped you to build yourself and stand by you by, ɔse, when you had nothing. Ɔse, if she was with you in hell, be with her in paradise. Na kyerɛ sɛ ɔbaa no nso deɛ ɔde bae. Amanneɛ mu no, ɛwɔ sɛ wohyɛ no animuonyam. Deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ ara no, sɛ mmerɛ no a na wonni sika no. Wonim sɛ saa post no nso no, ɔde ɛyɛ wei picture. Barack Obama ɛna afei nso ne wife picture ɛna ɔde too hɔ ɛna ɔcaption no saa. Sɛ wate aseɛ? Enti ɛɛ, Bra Kofi nni hwee ka nnɛ. Ɔnim sɛ asɛm a meka Waka nyinaa yɛ nokorɛ. Mmarima, yɛsrɛ mo, deɛ ɔbɛka ara ne sɛ barima bi apɛ mmaa, which we know, na yɛnnye ntom, monsasa na mo mo nkwa ɛ ɛ nwa mma yɛn, mo monyini nkyɛ. Ayɛ a na da biara meka sɛ, wo wo deɛ mu two minutes no, ah.